Papa we nyame kɛseɛ okronkron jidemu jata wosi ade yo kantamanto kukurantumi ehuntehun Rano pay wono na asa ma yekwan Appiagyei efiri enketeso yekoda se wufuo Rano pay senya nkrupon kredi yampon na sedani ayeye bi wo no mu a dinkan fama no Nansa na mamenchi a wona memisa wo se me pa che ho te sei menim se nyankopa dom ne humobro ho ye se de menso me ho ye na da foforo awrade aye de amaye yinhia na day die brand new day is brand new day tatin head of us ni ma pa bebre na wo ye nim kan akoma to ye ma nra atwem sa do ekọ wotimi confirm na me ye ne nyina ne se bede awrade ase ama wonua omano wokunu yere wodusua oman sofo school lecture Benamia Sima Crankrabia, Reverend Dr. Mary Ganson, out in Kana. Good morning. Ebiana make us say, Yasha, Fimo, Niaman, Kitinkitibia, I have found this one, Amenima, Bibri, and I can't uti a boom and so unyamia, utumia diana, and obession when you yam, or more when you ask the Biara da. Wabra ogusu awutie ne obetimi afroni bi na ka kire ne se onfa na mfidie no ento Adom 106.3 FM ene wukua dai onyame wo bibi pa bi ewom edema se dia setran no de wakogine biara ene ne awo na emu ne ne awo famu bia se urade okan one tutuni pa na mo edisi Empire wabonyira jitumu se aye juma with yourself for Jews Mammy Grease Banin in a mono the culture in the morning Janaso Bompire and a day radia
Benim dear Fawajin, and I'm in Yawuko. I'm sad of one to do na should warm this year. Antana Manaku fashion from every documents, Antivero. Oh, fishing about those days. Jaggy 3 days. Kama to my young Namon Shamohodin, one Timage, Community 2. Bishop Ocean San, good morning. Mama, I'm a power winning in one grant to Maggie Community 2. Adom FM Chihuahua for my baby War Community 2. To my parents. Opposite Lane or to Maggie, the infant currency. Me wa continue nyina monhye ho e bia na won so make us say this year da form ni ashiti nso busuafo nyina hye wo ho den antuna na manako fashion zo ma me da form monhye ho den nyina mo no afi aya hye ni mu yede ye penante a yensa besi form ni mo ye mawrade pe eni ene mo kwan ofrem SK Appiagyei amempe me ho asem da so bibiri wona odome no kai me adoni asenyina mu ne mo tame wade nchira obibiara yesu ne kayo se ni penyina dom amundie ni penyina so etam amundie ye den ni penyina ntimi njuntum Odifoba, mema good morning. I want to say. Bacho me we afidie ne kakra mame. Yeah, yes you adom. Eti apo me broso. Mo fra na ebusua nyina obi aho ye die. O ma na kodie. Eh. Enye better za. Say you know Emma did I beji say. We'll call the next one. Sammy, thank you. God bless you. And then Odame wana. Bantam silosa never tell how afi mamensa ma akwaba aha emuye yo na ebusia boko na mi adom boko ya da yesu ase ononkuto ni eboafo ipacho ye mompaye na ye kwasi ya misra misaitie papa bishop ebi oho papa mitia yesu one ye hwefo ne ye dimafo ne ye kamafo una wudi maye una okamaye ewrade yekoda ye dai wa ma ya soro wa hodin mu ya ba ne ya hodin bi ewrade wasue okora tabanso de ya ba ewrade me bompa ye pageti fu nyina ba wanim o mutie ye eba wanim ewrade me mpa bo ne sa asem be ko na wie ye no na wo manya so emfaso de me gya wako aba wanim owura wankasa kasa fani mu na fa bibia nu mu se waso mrase na bibia wie nkunum di a ye mfa wase dendi ye beka so no waye ye de nyonyam nyina ma wodin ye da wase asidan kan wodin wonyame agya oba nkunkun din mu na ye bompae amen amen odifoba na menshra papa isra so da isra wow yakoye nemsi Suti Adom 106.3 FM. Abono 9 apa ho sima edunsia nyanu ne bi na ka kire no so mfa na fidie into Adom minim se nyama bebre na fa wadwene so to be go afi bi yesedie se die wonya ayo na woni ye nwie ye no obusi akura ye
bon continue wachia ka wodofu bia na wodone pa danfo bi woni wo wie ka ni pa bia na woni ni di wotrimu ponsem nyina woni wo wie fasha wadwumu se abreni nyina mo betu bia no awradin kuto ni ani da so Sumbito arahu bi hye okraso sese nyame woni yehwamo na wo firi mu awo kono nye won boni bi ada ya dum no dia adom mene umi me da so tiasi ebe ko nyame asimu ndi fo bompaye amayen di se wasisi wakoma se wotwi nyina ne ye bubu no nkakra sua nyame asem wo empaibo a wo kire ne suafo ebo no Jesus ey nyame a manchine dina me husenya oti akesime no na bono no na masore beti bishop ya ocean sanka nyina mo ne ukuyada community for Adom Central Assemblies of God tema Chim secondary school hono mo oma wonye engrofo bisa bia bechro pa na wotwe ekosi duba kan mayenhia ye bobompai amen ye bibisa urade ye meben na wo femo dwane to ano so we dwan to ahene mamen kan kakra ahasi eye Matthew asem papa etia eye ensia onchichemu a eye nkono de bafom ni patre Matthew chapter 6 the verse number 9 10 11 12 13 14 13 wa grande de bisi wo say mamen fa ne say Yesu suafo a wona omo benante Yesu ba asase so for botaye e wo reason ti a oba asase so ne adwuma ye kire ne so oba asase so a wo beyo nyina no obrobro so emu amane hunu na ansa na oba no so na urade preacher de obefam nyina kire no naja esoma no wanfa bibia nsie no ba me no mienu nti Yesu su etimi gina mu Bible say eja oba ene onkonkono na ne ho no smi pu bia soma no no akwa akwaje me man afri boni mu ne ohaw ne ateti mu ne watedin na watiem se mi pu bia soma no kenkan Isaiah ho wo ye ya fe Yesu bia na no wose eja soma me na mekwa ama Yesu ayade o Awurade amfa hwe ansie no oba yebegu anim ase yebedi duatem yebetete ntasu agu so yebetwa wo ma opecha se de tie na Yesu nso edi so ba asase so befa kwa adwuma kasia to no ho so obeye oba se nipa FM 100% no nyame ban so 100% enti de nipa na mu bia no hunu bi Kanya sa ubeka so ono de woye Yesu enti no ye de FM wi eje usu besie maami bia odi asem ye no se papa ni tinu no se Job en social wo fem se was so infant no se ha so for Job de so atwere o me de true do no kure true do ayen sroye
Yesu befa maniani atitimu na suafo yi ne nam na falasifo yi totona no eduru bi omo se mum yenhye dan ko bisa no lampo na yenhwe yemfa nsum na fidie eduru ba bi kyese enipa bi betimi a study ade officer woni bie no ha namya se mode wo ni nyina mu no mamin kan kakra verse 9 entimomo empaye asiafo ne kobisa Yesu fi se omo de na Yesu fam na wotimi esose di ofa ha no abowra ba bi wo ha no akobom paye e bi wo James Peter ba sen bi wo no de Yohana kana ho kyese asiafo no waja omo ho ne nkyira so ompe o masem o pe omo nyina asem na omo hu Yesu mpai bom nomsia because na falasifo no bi so bompa yam toto papa so bi no de mpai bo no hwa no ho awurade unim se media metre media me call Assemblies of God media me call Pentecost me na me call Action Chapel ya me sofo kra na we Archbishop ntime kra de ngosra ya so no wo mo de ebi no mo kan ye kra de ye mumura we so na Yesu tina ne nyina asuafo no so tibi tino mo pempai betumi aboa wo mo titru Woma di bisemu because woma na nyina no eduru bi kura Peter misa say ye nyina abedi wachi de ba pa na ebenya ti no mo nso omo wiwi fa ba bi to mo ko bisa Yesu no se enti mo bom paye se ye na ja wo wosoro udin ho enti edu wahenie mra de wo pe enye ewo asase so se de eye wo osoro juba kon mayen da aduane ne koma dumienu na fa yen aka efri yen sadie yade che wona wode yen aka amfa yen enkonsohwemu na yen efri bonimu amfa yen enkonsohwemu na yiyen efri bonimu na wonna ahennie eni ahoden eni enyumonyam eyewodia da amen mama di fo me pese na ye fa ne ha na emfa yen enkonsohwem na yiyen efri bonimu wonna ahennie wosoro eni asasi so eyewodia da unum se ya kwa ya benyina no eka bi nko eduru ba bi Isaiah ngoma no enyomo se opeye ntokwa nanso no enfrime opeye ntokwa wo nanso enfrime awurade na de wo shawo so no nanim begu ase eduru bi anipa bebre ya kwa ya ba ya ne free say bia ya ho odin ye nyansa me experience ka papa bia medem manuate me yo bia minim de me ya kapa me ya smart pa entino onama ne buta ye nyina ne se ono de ono ade ne ho ato ne ho munu so se bibia no ayo noa ni nyansem me ana mesi me dan me ana makom school me ana mabom degree of course eya de papa adesua eye school ko eye ye nyina yakobi eduba bia ensohwe kura school ye mayen ukotwere ensohwe a asem bia mesiro hey bible school ni bitu apo she ensohwe adin na Bible is asuafo bisa we nyina mu no Yesu kire wo mo no etupi bia wona mo impromptu adanna me ne me ba boy enam motorway so ena car yetimu eba ne kura wuva bi na ye ne nam na motorway no so na nantwie ade we bi si abeku santana ebre so sa nantwie motorway pao na nantwie etwam ti aboni pie yura mu ho na me se ocross no na wo de car no car ketua bi nso ase kambu ya enenam krum odifo ba wo de woso nantwie nanim car nanim de ni nyina sai ma yedru ho no mo
na me babo ni bisa se na da se na so janam se o da bi moto we speed ya ode e ba no wona nwene ho ha dantwie po obi ensia se nantwie e ba besia twam to duru ho a tobo no so okay Adam se na wonim se ye pie mpa ye boy se wrade enso hwe bia obonefo siesie ne ye firi mu ebi nie brantia ni pie no ebi kura wa bompa you but wa na nwene when you're ready for that, sir, then you bet me about Shiana Kwanum. As one can just 2 weeks, yeah, Mose, a year. Christmas a month when you know, Juaninia Konia Bano. Will be Messi, Bribia, car, Ban will be to me, motorway grey walk cross the front on only lane, a butcher kuni pamiensa, a sika, aye. And so, baby, nature was ya. Our real moon sasha, a Juma moon sasha. Akonti mun sohwe awo mun sohwe yare mun sohwe aka mun sohwe business mun sohwe anyema bebre nti ye bompa ya se awurade ye free sohwe mu a na ye di bo se awurade amakwan a obonefo no ontimi ni so nsamfu ene mani bi wana bia nyame na amakwan de se de o ma bonsam kwan e wo job no na job ati wono na bonsam otita no otita ni ye wi awo kwana ni no na sa ya bonsam ya sister wi ye obi ya wo nkoso ye obi ya fa sha wadwum nti bompa ye se wurade Jimmy free social biara 2022 yesusu di amami wini musahwe kro Sabun samu kreya sai ya sabomadia se yesu yakọ bompa ye yegua konchirimu na watwi nyina minim say living bread for ye be Assemblies of God ye be Adom Zion for so oh months more ye wow okay Zion my reverend campia bebre na ye be Reverend Ampia good morning na Yesu Kristo akọ bompa ye 40 days ya konchiri na Yesu bra wo wi akonchire na wo nsane aba okopepa so na bonsam free hi apie ho bonsam otitaye ne o ana bonsam no wodi mu twena ne pa wo ye wo dada wanyini wo dwan enti dia wo se wo ya smart na menhwe video bi ebinim kutansi kan pa brantan mu de hwe o so mu kumbonsam wotimi kumbonsam o ayade a yahyehyɛ to ho no watemu wo ho wetumi akumbonsam na Yesu na ba oja ne hokoi onkuno no na abetumi akuno na bonsam atimi ehu babia Yesu yakobompa ye na Yesu apie ya pe Psalm 91 ho na bonsam ahyase na wano na ye fita se wano na dabra komde wo Japan na ni Yesu akotu o se hono Yesu amfa koteshi anka ho edumi bia se bonsam ya smart pa se wo kotu baby na wonye specifics ade no ho na wa wo pa kanetra se twere ne si enkotu na nti bonsam sa kwa no kra se de bi okotu no nyame asamo si ya ne pa no nko na ye bedi ni pabedia atrase bedi atrase no asande na kogina people so was one say we are senior men na wono di ni tumi na de ma no sase wo free so a Psalm 91 sase wo ba na se we are obema bofo ba so so ya choro se nso we wura de onyankopon ne de enhwe no asante afiri ho was it that chese de waye afa Jesus say free so ko na se obonifo ni timi ko so bonsam hwa odi awurade amfa ye nkonsohwe mu Bible says sohwe bie ni hono mu a e wa asase so onye nipa dia akokọ oni problem akokọ be ware a so ni menika tunku a waware kraman won ko journalist bi nko ye obi ho ade enti nipa na nsohwe betimi aba so na nso twere na me yate ase se sohwe ba ya so a obobo kwan ato ba bia kwan ni ama ya fa ho apie that is why ya yare ye mu nyina nyame bo kwan to ho because time na me hospital no it say ye ni abema wa free mu joy what the hospital but I would na enim ne ye ene wo ye odi for ba sorry
That's ya minshira. Menso medase. Da na me kan say onipa da se ne oti ho a obeda be sore utimi sore ya adom enyame adom na dom bi na adom wo enye wo ho oden onyansa na onim die bi ana osuku bi a waye de wakwa na odigri bi a wabo ya adom onyankopon ni manna ne ebesi da bia me kasa asem wo yo efi samre ku yakosi be emre onim enti ni onim na ne ebesi no ono na say den wudwa na tua no na wo do ho se ne se urade hwe me so ma me ye den me nkoto amanem ana me nkoto nsofrem enye ye ya ho oden enti sa papa we no so ye dwa na tua no ye kwati na enti ye ntime nya bibia ono na hwe ye so ono na ye bibia ono na ye bibia wasase so enti se ompese obeton nsofrem a ensofre ho bonsam de ono wa na dwen se o mama Christopher ye ne nje dade bia yensu na so nsiranka Yesu se onyankopon wo ho ye wodombere bebi o ho no oyi ye firi nsofrem enti so no o hodi ade ntire ye nko ne nchen ye sori awrade ye gya ye ho se wonsa bo ye ho ba ma ye nkonkoton nsofrem o de na yi ye firi mu oyi ye firi musuo ne esan mu enti na meka ne se maye nkwati awra ya bra bo aye bo asase su nyina ye ma awrade ani kan o ya bra bom ade nyina mu no me ye awrade mfiri mu ye ma awrade nye de enka ye ho na se bibi kosi a onyankopon na ngasa aye ye firi mu enti na Korintifo ngoma na ekotika ho no chapter 4 verse 9 to 15 ho na ono so oka ebide kire yen say ye wogya mu bebre but gya no bi betimi me say nipa bia won limit de wo ye wogya osofo betimi aye wogya opani bia wo boss bi wo dwuma mu betimi aye wogya de ha wo timi susu ho kire no but ye wogya bia ntina me kasa medika kan say wono wa baba be fan so hwe mu ya test no enti wonim sa de atienti agya ne se bibi kire wo so a konenchen nakasa and for young consumption because only reality to me yanidia omnipotent God, the inter visible and invisible God, the onyamia may come at us said the abuni passono only you janet one. And can it train him, sir? Jantra hene, Jantua hene, a janetria or your hene, Jantua hene, or no unim near besinde, Nyotsana. Oye bambo fo okita basakasia odu crying na bonsama sonohwe na Abraham so nyamesi obama ne ba chese ensohwe ne wo kwan akran enkrabata bebre minum sohwe bia ato wo na enso wrade so obema wo firimu obobbo kwan ato be so wonam kwan ba koso ne ba ya wonam kwan so bedwane na me bobo kwato wo man no dronku ho de wo famu no ebia na ye nsohwe bia nyame pese odi training ye kosku ne exams na se yetimi pass a me ye koyanim akola ya wono no de nga na so wote ho no mu a wo mu na ne maame pagya no wo gina ana se wo wiawia nkakra ne maame na nani age ne papa ni age wo ma no pagya kora no wo gina bo so se kofi mira akola na de wo gina o ti wo gene mu nyina no na ne nsansa wo no ho kakra because wo hwa akora no wo de na gina no wo nyina da enti akora no ya no abofom no atenase no asa pagya na gina kakra no asa atenase no asa pagya no bedu ba bi na fa akora timi sore no agina ho wo so akonya bi no gina ho na maame ne papa ni age wense wo gina ho na bedu ba bi no na fe wa shase na ne nan o situ nan tata na akora wo gina ho abo so wo tuni na ba ko na wo tu mienu na wo tu no okon kakra na sa na sase ho wa brabom se akora ne nante na ho nante no onye bi da ehuma no se wo tutu ni na ade akwani mu bo se no wakama na maame ne de wo hu bi pen nto onum kwa ba jejene tata wafam no wafam nto onim ne esi ekofa nto onno na ese den ye ben no so ye mu wo ye na ja no de ye ko se juma ne kofam a wo ye na ye ja sa aware ne niema tisimu a wo ye na ye ja konen chen woni ne ko kasa ka bibi tire no talk to God me se ka bibi tire no ono ofre ne ni homa ne ni hoba
obokwan to baby akwan ni on kan to se ko na me kodwen ho anakọ na me kobobusie bi akọ tumi nyina ne de no ka se wonne me ka we kuma ma de bibi abrewa bibi ensi ne kwan oh Jesus bibi ne ho ensi ne kwan and ono pani ni pause de ye dwano to ya no ono aso na yiye free san mu say ye be ko ba bi na bibi be si a o dwano to obeka say obeka okuma sanko ana obetime de bibi kra dan esi kwan ma sa da onko ba bi na ne na kire say obema bibi asine ma menkyere wo kakra nso nka ho asem na de ba bi a wo sa de afei ebia na me ka say wo kofu adufra kwabrochiri wo time bia e wo say wo call na ko check say wo be ebi mutumi kwa onsan makra fie bi mu ato aso me kai madam fu bi kona moto wika container bi emu na tokwa so na traffic e jam pa na chese bi nko bi ma onfa ba bia wo nko ba bia mentimi nye yie Rubabia wuko kumasi wutim se ubedru ba bi na traffic pounds yi me pantam asase metimi duru hono motam sei usi montam but say bia kodura di mu hono mo nyame nim se bia wuduru sam pempenso ho a bibi besinti no no wode bibia betwuntwan wanem ebu na tire pai enkum ba na dwo na disturb so de o nyame wa nim fitamu wa ye mechanic no lusu follow ne dom atias ye na mo tim no mo ya be Israel for no na nyame lusu wa mo tires no na ayini hwehwa entombe kutumu bataiti ba face ties na wie no na Israel for na chiri because omo nante na Israel for no so tia ponko ene atiase nam na nyame wa mo ya be na lusu wa mo tie no wonsi nyame asam da ho ya kanyame a watiase we are talking about the one who caught it that will not dare to come sa nyame ne ya kana sam sa obey you one free there one fam biara savo fa wa kwan se uradensa fa wo pe emenyame ma fa wo pe menyame fa wa kwan se uradensa tutu anamo se urade anamo mu no eno nim ne yema ne ba sana na wo kan abatan ono ne nim ne ye wo yo abatan wo sedi wo ba sana ono yem ya ne ya utimi oni ano otimi ye sign ma hu se ni wo steady no a ono a be wo se mebe we ne ba bi se nkoyi akra ne ni ano nanso onyankopon timi ma abatan adwema no tum se we ha se na mebe se na ye no ana se na ye so onyankopon po otimi ma nipa onipa adwema no timi de ebo akola ho ban a why ne nyame a ono timi ade ono timi ye so onipa mpo temi bo ne ba ho ban a onyankopon temi yama ne bodo so yemfa yemre manyame yemfa yemre se ye wodo wo mre manyame a onyankopon so obehwe so ama ho masem se wodi akwan se urade sa onyankopon behwe wo so eno enko aduro so wate enko aduro so emwa kura onyankopon na yem obema mwa papa oni na do ba asase onim na yema enti beno na fa wa kwanse ne nsa fa wo mre ma no ono abetutu anamo ayede esisi mo ni ji awie ope eduba bia wa ya kwankyina wie no satam kra ne nso hwe ne doso mo bare mema wa bemumu wa kire koma wie no sata yesu akwa koma wie na bonsa makoso na hwe wa wari awie afa na nso hwe ne beto aso winya adwuma afa na nso hwe ne unity abra promotion ba no bonsa nso hwe bebre bunkama fa ho bare ma wa bemumu koso na twen no obeji wa firi mo ye bompa ya no pay mfimpimienu ni dumienu yi aduonu mienu ye nim de bonsam so hwe awode ba ye so awade ma ye nini so nkunim so hwe biara awade beba yade mu nso hwe akontio mu nso hwe wonkrata asem nso hwe wodwuma mu nso hwe wodra atwa ho ahia wotimi tra wona obisa sentie ye me pa na de we ya to me sei me pa na de me nama me chinchi na besia na me pay e ba ne sei enso hwe bia wona mo no ye kwurade anim esuka bi mo be yi wa firi mo ono na kan na samo se na masumu a wokan ye ho ye nam ejamu a wokan ye ho ye nam ensuomu a wokan ye ho na chese ye betimi akonsuom ba wonyi ye ma bebia wana mo de betintim bia no wonyi wo ma na no pay woman na wotu se woma be ya sohwe bia abada wo so na so ya dene wotu wode hwe benkum pani be na ni abofra nkasa enso ni nyina mo no hunu hwe
but we wura no so good is na pesa wurade amania me famu so hwe ya me famu when me gana beto wo ebi a wo so anwum ni nyina wi no bi ne ade ato so de krono robi adwuma ensa wi bi ne apra ne ade ato so ebi de fraduane ebi de fansa bi mu ne ma wo ene ya bompa ya de bi a wo na mu enfra wurade na so ye kotu bon sama kyensa so hwe bi ode ba ya so ro awi nyina awi memu bi ware na bompa ye enyina na memu enso ye bi a wo na mu de wo famu de ye ni pan so hwe wurade ma wo mpaase mfribo ewo Yesu Kristo dirimo obi biara wo susu bone ema wo de wo dwiri bone ma wo de wo mpa wo puntio de wo mpa wo kanko de wo mpa wo ware yie de wo mpa wo dwuma yie de wo sumo fidie afidie bia Yesu ma fa ho no wo man kasa beto tomu ewo Yesu Kristo dirimo awade na no pai wo kuadai ya bompa ya kasa wo a wutumi ade nyina ye na no pai o wo wura so won nyam awade so won nyam awade so won nyam wo samo se oboshisha obosusu obopam danso de obama kwama na bomno Isaiah 7:7 say arinyina na arememo arinyina no arememo na no pai so ye bia wo shisha arinyina akudie bia wo to ba yaso arinyina we stand for your word ya the one somebody yasoma awade shosho biara wo pare wona wo sia baby wona wo tesumu wona wo dre bone ade ba mo boni abagana ade so ye bia bagana so awade ya sawo na jiratio ma wona jiratio yansa pro mo jiratio anyakwa mo jiratio nyanko siasam wo sama na aka awade shawo nyam wodon barema awodon barema ababa wa bi sufo na no pai abonche bi sufo na no pai mami bi sufo na no pai papa bi sufo na no pai ori fo bi sufo na no pai obi akwaje sesia awade sikana se na so awade hotoso awade bremo awade waye bida fire from swataya na mawopali enante awade mawopali enante babia yamako amaya fire wonti ya hoso ade biara ya dia ho toso ayaya ho adere ayaya nyansa awade babia yakwa so le baba yaso salo kama ya yesu akwasiemo ansana ya akwasia president wasa awade yesu mo ya de domo akwasia awade yesu mo wo so le biara ya yesu sele yamano ya bapobi yamano de woni ne yamano ya ye trifrasie ewo yesu dirimo wo yesu Kristo ha oni ye hamada abajiwa film ye bompaye obun samono onam Bible say one nam sa agise wadi boni ansa wo se nipa mo jagua na ne ho tono oboni fo ne hyehyeye eka no kunanka wadwuma na wo ye ne jantom eka no kunanka ne manyina agija ye bompa ya fi de oni asi woni suo aya papa de oni wonsa besom ya na kofuta kasa de oni wonsa besom bi enye nhira enye ne manyina wo wonsa koso tuomu kobokro no enye nhira ne mo ade biara wo wonsa besom wa aya papa bia no awurade ntoni nsuansuo nguso ne wo ma sohwe bia he ya koba yina wo krefie se me ko adwuma ba eka obi nkunanka sohwe ato buo ya den nanso wana ma tio nyina mo ya sa bompa ya ka kire wade se wo ma de nyina di buo awu chenyi lechi eradi meja ya mawongo mijai wachidi ameyedeni mijai umusami faini usoweni narachi eradi meja ya mawongo mijai wachidi ameyedeni mijai umusami ye jawra dia chi ni akodi wachi eradi meja ya mawongo wa wonye boni dankone e kan sembe preto so ama ube wani kwasiewo ama enami sumanya nkonjo Odifoba 2022 obi biara na ma wotio so hwe biara bonifo susu ade batata no di behno na no rodi nyi mfim pacho bompaye ndase ora Yesu yekoso bompaye ye pagya ye ho ba yanim wanim ye pagya etiefo nyina ba wanim
ye peja wo mayin in the name of Jesus. Ye do mayin Awurade ye do ye begyina wanim ye peja ye ho so ema wasafo Awurade Awurade ye srew bonsam de ompa ye yie ne dia ne se Awurade ye wo ma besu na enso Awurade wo na wo ye nkunimdifo enti se boni biara afiwe 2022 bonsam asese amaye ye tira Yesu de mu kasa se entina enya adwuma the yes so wo enya adwuma yes say yare enya adwuma yes consider enya adwuma yes nimkwase enya adwuma yes kukuo enya adwuma Awurade ne waka na mbremu ne waka fa ya huna mbremu ne waka fa ya huna mbremu Everybody was so that Japan out to my and your money be Everybody out to my and what the man in Bremu, and our yes Christo demo. Yes, Lord. My answer, my answer, me dance here for Jabasan Central Nabasa for DHC, Nanya for any central, and ya dance here a month for Niakas A, the way they're DNA, Niakas Asafo Radibia, yet Jana Triano on why say, I want me Strafi, the best so dear Concranium. Yet I was say, we am by boats here for as I don't count this word see and away, where yes to Christo Diamonti. Amen. Amen. San ya troso bompa yakase ahinimu hinini wudini. From resantini besidne wada suyo nyankropon. Awurade ena no pay. Ukuada no pay ti say ye bompa ye. So he biara obonifo sunsun fidie biara amane biara haw biara wapaso wode to maso. Awurade wo kan Isaiah 7:7 says. Isaiah rumetie ya ansun chichemu nso ne say. Say na Awurade Israel nyankopon no asie. Ari nyina na ari memu. Gentia mienu aka so no firi wusie nti na oyamhwehwe wo. Awurade sari nyina na ari memu. Ade biara obonefo no aka ni tira bomu. Wo ma pam wo so 2022. Se wo hwehwe yare abidi atoso. Wo penim guase de atoso. De wo sumu fidie wo office wo. De wo pem bob de drobia ko petrol shop ano. De wo pem so abidi atowa braboso. Wo Yesu Kristo na zati ni drimo. Ena yensu atwetwa so biara no a. Wonsam no amre biara wo tuero. Wono anka santo tom. De wo pa ka bia ma wo. Wono anka santa seka. De wo pa Awurade mo want test we the one person oba anware the one cross the night no cross the nsa 2022 Awurade nyu free social biara mo when you free wo to me mo when you from mania bia me komo wo Yesu Kristo dirimo na ya bompa ye Awurade ye mpai botifo ya dance wutie da sentence wotie ye wo Yesu Kristo dira brudiri nyina so ene ya bompa ye amen. Radio Israel, no one today about show. Keep on listening to Adom 106.3 FM. And I know pay said my country on Bible because Community for Central Assemblies of God. 8, 9, 10, 11 Yapon when I kotra or Juma so baby awoko biara. Fa hushem afimen vampire ni agrof is obonifo na fabufuo kese. Good so bon contract on a chi. Nani yanka wo percent to 2021 enya no. O try Awurade ngune ni mu ase. Ni mo Awurade enkoso 22 na monfansi bia ekono. Ante mage community 2 yakoso ama busuafo nyina hwede na menem sa memende eye na 1 week. Antranama also cause show with the onso mame every morning. Nako fashion can baby ani wo Adom FM community. Sama me na bro sam ho. Ono na make na say. Mama every day commence 3Ds Appiagyei. When na me mu say money antemage ba ko pa. Titi bishop ya usu ansa. Bishop mama na every morning. Hey, Bishop Mame baako a saya me so me mami bi. Mama Rose, Mama there. Welcome here. Auntie Rose, good morning.
Say, go visit our show. Joseph Agna. Sim. Across. Yeah, okay. Cause also bit here Adom. Oh my Kabra Santi, good morning. I want Yamin Shaw Papa. Samuel Dami Yamin Inshaw. Promise on Yamin Shaw. Odi for bar. Mrs. Ejiwa. Sasu Ajuajiwa. Mesi afu ye wade be ya ma wode wase da nwom wona mana woto to be good anti kukuya the community na so that will be sabe pa people come say nyam Adom ho ye na si higa better as this whole community. I want to come tonight. Jano Pema Mini Winshia Community for Tansona Wakra Hana, my father's house, Resurrection Power Living Bread Ministries International. A Bishop Yahusu and says, share them on some fiber because of din. Hansi Anopa, no watch it. Missy Dubaco, na Shosoko Bubi. I feel me man pie boy, you are quite good. Da, share Yakumo. What's it, mammy? Adom Prayer ministry, yes, oh, wow. Kasua. Oh, okay. Anopa na nyumre. Yeah, the Nayanopa. And the Meranso account, and the Merenum come to France. And our feed, how bonofono, baby or Shabia, when you're second, as some they call Kumbozam, Bonzam. Oh, yes, smart too. There's on the smartness now, mechanical. Identity and I'm offensive. Over community for Honas away. Oh, you're quiet as a way. When you're a son, the Kwanana, Beira, Bisachim. Afu we am funny man, ya quadro. Wait to be a friend 0244 278545 0244 278545. This is a brand new one from Melody from Paul. Yes, he base me tell on catch up now where dear me say Uncle Pardon where continue. Tieni anamwa continue so hwe bia ni watu a urade ntimi nju mfim koso ama woni so hwe erade amaje o Amsterdam sana antitina nsosa akrisi we you can akesi menu mna bono nimu Betty Bishop ya usu hansanka kaswa na ti Adom na obe yinshira hono moa kasi ya bobeto atwaso afi gason sem tipo aba ma hene ti manifestry yo ma
Hana me will see your friend Appiagyei me ho asem me odi for ba Mrs. Adwoji wa sesu Azafo Furata, good morning. South Zigo. Senya mi Adom Ahengua.